ho enkomo siesia ahodo a ekoso no ho enkomo na no pay ye ba abedi na yaka ho ensem ewo afidie so na mame fanto yetiefo nyina anim se Richard Oforiajiman body dodo na friend Kenzuba wasi mfanto obi anim se bosumu mu ane de tosu dunson obalaba bosumu mu ane de tosu dunson Rezuba ne na pamfo se alaba oba ho ti anope yebedi eho enkomo containers ahodo kiosk ahodo stores ahodo a sebi assemblymen fo ni bi ede amankofo a omo ede stores sisi wo ni titiriu any pavement so yedi asisi wo a sebi assemblymen fo ni bi dia fa ho nyina enemi ye we dia mo ru azuba se oba alaba dia manhia ne potamu ha ewrom asta ho fo na ni nkire ha nyina dodo na ne be ye free ho dodo na fi se ye pavement se ni pa be fa ho yen ka se ye fa ma obi emphasis store na se onfa container mesi wo ne ye efom no ya cement wo de ade na ba be su na ate kwan ni nyina mesi ru azuba wo so ba alaba dia ye de we ka ho wodi wani chiem efri na asama hene ayimfie nim wo ekọ etrafa be bia yi kwan na fa de a wurazuba fo ni bra behwe asta no ne potem mesi pavement ya de ho nyina ma stores for ayesisi ewo ho de wodi abaya eno e ka ho asemi ekọ social media dodo na ebo abaso efe modern containers na ban efe na so nya bia ne makwam ye de container si wo enye ba bia ene makwan sebi oba menhye kotokofie mu hade a ye wa kwan dodo na wo ha ye wura na dama ofaso kwaye amamra ne amane ho containers nyina ye de wo ama na dodo na aye unit committee members ni assemblymen for na yes ade no enti se wo ba laba bosumi ya mu dia yadi bi kan ho ode fo ni kura behwe fo ni behwe ansa kura no woto na mo na ba ha se asema Opemsuo radio adoma nkoma se djuma ye kanie me se do ani be kire mo ha orebe ho pavement o yadi ho nyina ma ayesisi stores ne containers ne ma hodo e kwan me se ya mo na manaka kete wana ekoka to rezuba o se wo ye adwuma de ye bo ba so de enkoye ye beka de be koye so ye beka tiano pay ye de ka ho se obade a alaba ni mansi achi ade emunwa ti faka ho 17th August also ba alaba faka ho na fo ani behwe ye de ye jiudi enim de okoye no asafo nti se oba ndabi ni nyina ye oman ni mpuntuo kumasi befa no ntuma pa afra sabi da bia ye ka wa ha enye se obi ti ba bia sabi ehoye ba bia dia ma no nkrata bibia dia tum ne abetena ase yenkotu no se de ba na no aduan bebonda bi na mo ba bia nipa no tie nya ne de ye metena ha enwada ye metena ha enwada atorentema atu yenuanu mo nkran no ase kumasi ye mfa nsua ade ewom kofo japade enkofo niema ese no ye nsua bibia wom enti ba ade ne si ba bia enye ne ekoka yes ye party A party B mento aba ye yiwu se bedi o man nanim na bua mo man ne chechire enkoye enye party sem enti se pavement so ne aye pavement say ye nami yetimi kofa kwam fi se ka betima bo pavement no wo se ho ne nam na ho unit committee member ni assemblyman de ho amame ye de containers ni asisi wa esi yi ni nyina free ho na kwani mu da ho si esi kumasi ni wo ye ni ye dia enema wei ene hia si ye ni ka ho asem de kire owura zuba no tu ho anamo wo ye bi da osi en monyama oji nyina osi de wo ye nyina aye wurantia osi mampanyin na yi wo nanso kotokoyin anji wantuma odwumadie no enkoyie ontimi nyani nyina
Enfie na ya Ghana for the amamun ontimi nya ne nyina nemom ye bi mie mo din so ro Zuba oba ye no enema we ni na Zuba ye ne de be kai wo me si oba mansia ne mpotam asta ne mpotam a containers e de sisi pavement so bebrebe enti se busumi we ya ne de to so dunso o so bala ba dia famansia ne mpotam ka wo na fo ni behwe nyi sa containers ni nyina furo makwan mu na ho e makwan mu na ho maye ye basire